Yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ a wɔn de kyekyɛ agya me deɛ menyɛ wɔ me mfa. Krakye mpo mɔkɔ deɛ. Nyame adom ɔpanyini. Ɛ ɔn sɛ nna no meba fie no wobɛdi nkɔmmɔ ketewa bi saa sɛ wobɛkae a. Ah ah mekae sɛ nkyɛe koraa ɛm sɛ last week no. Ya ya meyɛ panyin bi sɛ medi mbɔhyɛ so paa. Sɛ meka sɛ mɛyɛ adeɛ ama no asɛ manyɛ a me ankasa medi ɔkwa me ho ntɔ me. So ho ɛna mehu first da mede hu no a na meyɛ dɛ mepɛ w'asɛm. Nokorɛ nokorɛ. So sɛ nkɔmmɔ yɛ yɛdi na ha yi ɛnka mɛtumi akɔdi ne fie hɔ nanso wokɔ akɔdie no ɔkyena sɛ me yɔnko no. Eyi ɛne nkɔmmɔ no ehu. Afei na ɔnam akyi na ɔkeka nsɛm na ɔbɛyɛ yie sɛ nso na ɛnte saa. Nokorɛ. So ho. Wo sɛ na me ne wo di nkɔmmɔ sɛ mewɔ ababaa bi wɔ hɔ a mpɛ sɛ nka meyɛ dɛ mede ne ma wo. Ahaa wo no. Bɛgyina sei bɛgyina sei. Ah obi ne obi kasa wo nso womɛgya na wo ah ɛno nso dɛbɛn no no. Ɔpanyin oni. Ɔno ani ɔno ani. Femfa mo no fa nsa fefa ne ho. Wow. Ah. Ɛyɛ wa krakye ɛyɛ ɛyɛ. Oh ɔpanyin. Ɛyɛ nti no sɛdeɛ meka no wa wode check out hwɛ no. So hwɛ ne yie paa wei no koraa no nka mea mehwɛ m'adeɛ bɛt asɛ mehu na mepɛ w'asɛm. Ɔpanyin mpakyɛw mebɔ o Recross frɛ me. Waya. Recross. Deɛ ɔbɔ nnwom no. Ahan. Abɔkyɛ Recross a n'ano ho nnwom bebree. Mepakyɛw mɛnkasa. Oh Rick. Hey Ricky. One 50 cent. Wasan start ne nkwasi asɛm beef beef sɛm naa. Kahyɛ nso wanya mpena wo ba abɛwale nti awo mu nyinaa mmra. Ah oh ɛyi me fie wura adamfo bi na ɔne ne ba na. Ka sɛ wase wase Jimmy kyerɛ mu yie na wɔn nkyɛn sɛ wase ne bi. Rick Ross ɔte Jimmy a ya no. Ɔnte twi wo na mehu Rick Ross ɔka twi na wo nko ne nipa na Rick Ross ɔka twi. Wo de me di nkɔmɔ bi ɔn me wie a mɛma wo two lines bi seesie a na wo de abɔ this ama 50 cent na ne ho ahyehye ne seesie a wate. Aha nti wo deɛ ma ma me time kakra why. Ntɔkwa si wɔn ntɛm ɔn. Ɔmo beef dada Rick why ɔmo beef no ɛna 50 asa akɔ Kenya no. Mɛma no two lines bi ɔde bɛ hit 50 cent a ɔnni saa nkwasi asɛm ni ɔpanyin ɔ wonim. Ah nti sɛnea na wɔka no onie. Krakye ɛyɛ wa nsusu hwɛ no na mea na mede ne kyɛw. Oh, so, wow. Wei ne sɛ mehu wo no ara na mepɛ w'asɛm. Ɛna baabi wɔnyɛ duro ɔwo brɛ duro no ɛwɔ sɛ wonya ɔba at least obɛtumi akurakura wo nneɛma mu wɔnim nyansa ɔbɛsɔ mu ne ho ɔfɛ na meba bɛyi ne nyinaa sɛ bi ebi no ɛhwere noɔ ne ho ɔfɛ nyansa nso ɔyɛ dɛ wɔnim nti mesrɛ wo sɛ na mɛnya gyidie wɔ mu na mede me babaa no ahyɛ wo nsa no mesrɛ wo saa nso na wo nso nya gyidie wɔ me mu na wo nso boa me saa wate wei no kora sɛ wohia biribiara anadwo a ɔmma fie hɔ awia because ɔba hɔ awia deɛ ɛbɛsi nyɛ nti ɛho bɛɛ 12 1 2 o'clock 3 o'clock obetu sɛ deɛ obetu sɛ bayifoɔ no na waba hɔ. Maa wonim nyansa paa sɛ wokaa sɛ wɔmmrɛ anwummerɛ no magye wadi. Sɛ me suban na mewɔ mu o. Maa wonim what's up. Me na meyɛ aberanteɛ no me. Wow. Ah, maame one love. Maame one love. Salome mɛkɔ sisi ɛ. Ah, ɔpanyin. Adeɛ a wayɛ no deɛ wama m'ani agye. Mate. M'ani nso asɔ. Sɛ bɛyɛ sɛ obi kyɛ wadeɛ na wanyɛ a. Panyin mu kyɛ wadeɛ no wanyɛ a. Nkyerɛ buo koraa. Nkyerɛ buo. Nkyerɛ buo wanyɛ koraa nka mɛdu ho yaw. Adeɛ a wayɛ ama me nɛ no wama m'ani agye na mepaakyɛw o. Rick Ross ɛresɛnde nneɛma mpaakyɛw wohyɛ size sɛn? Oh wei mehyɛ 39. Size 39. Ah mehyɛ 39 first na mehyɛ 90 but me so te. First na me so paa o. Na me so wa oh na me te sɛ fɛn sɛ ɔtɛlɛ do twɛ sini no. Me kyerɛ mase kakra kyerɛ no. Oh. Na wo so te sɛ ɔtɛlɛ. Ɔtɛlɛ do twɛ sini no na. Ɛnɛ ne wadi dɛm. Ɛnyɛ asɛm ketewa nti me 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 kɔ fɛn sɛ me kɔ Abidjan. Ti me Abidjan hɔ na me wɔn kye me hyɛ dan bi mu ɛbo me aa. Papa nti wo kyerɛ wase wɔ ha. Sɛ me kam history kakra. Wɔn de me hyɛ dan mu bo me aa 4 years. Ɛborɔ nko a o. Ayi. Etuo mo bɛ nyina sɛ megye bi. Mefiri ɔba no manyɛ kɛse bi manyɛ nipa biem ɛna mehwehwɛ ayɛ sei. Na de wadi tu aduru ana? Sɛ wotutu yɛ nyame o wotutu ada sɛ wura m'anum na sɛ bobɔ ne nyina gugu meɛ. Ɔpanyin. Kyerɛ m'ase kakra. Wakyerɛ m'ase wama me history paa na meda w'ano nso ase sɛne na meka no sɛ recross nneɛma no bɛduru ɛbɛba abɛduru 2 weeks time. Mate. Wo deɛ wo so wohyɛ size 30 sɛn? Mehyɛ 39 ɛna mesan nso tumi hyɛ 90 ne ɛfɛ sɛ. Ebi a na awerɛ fie mu. One week time ayɛ akae me na ɛbɛgye why Mate, cross nneɛma mate. no ba 38 ne 36 deɛ bebree wɔ mu Mate. why Nanso wei no ma menka sɛm kakra nso nkyerɛ wo. Saa me me yɔnko no a ɔne no wɔ fie hɔ no, Ah. sɛ ne na no mebaa mebɛkyerɛ n'ase kyerɛ wo kakra. Hwɛ ɔho yie. Saa. Akɔyɛ sei no, me sɛ ɔbɛfa kwan biara so bɛyɛ a pɛ sɛ ɔde ne ba no ɛhyɛ wo nsa anaasɛ ɔwe ne ba no. Ɔbɛtumi aka kyerɛ ne ba no kɔ sɛ ɔmfa ne ho nyɛ dɛn ɛnhyehyɛ wo. Ma w'ani Ɛnhyehyɛ nna me. hɔ. Sɛ waka kyerɛ me sɛ akora no yareɛ wɔ ne ho. Yadeɛ wɔ ne Me koraa ho me- no. Mɛhwɛ me ho yie, matwe me ho. Mmarima wɔkum wɔn. Bra, sɛ meka sɛ mekyerɛ mu a, wɔne mmarima 70 na atena, wɔn mu biara na ɔnya nkwa. Hwɛ agya poku bɛn. Ɛnka bi, na anim wɔ hwee. Ɛmɛka bi. Ɛmɛka bi. Ɛne anim guaseɛ. Ɛho anim guaseɛ. Na agya wɔnim bi ama ne nkan. Agya poku bɛn. A ɔno nso fi aburokyire baa yi, nyɛ na ɔde ne ho kɔhyehyɛ na nkyɛ biara na. Ka na ɔmfa akyire nkɔbisa. Ɔpanyin menyɛ gyimifoɔ why? Mate mate wo papa aka biribiara kyerɛ me why? Enti wei no wobɛtumi wobɛtumi koraa ne no akɔ koraa sisi yɛ koraa. Na sɛ dabi awiase yi deɛ ɔmo wɔ fie wo nso waka akyerɛ me sɛ anwummerɛ ne waba ɛyɛ sa papa no. Wodeɛ yɛ wodeɛ mo yɛnkɔ me hɔ. Yɛnkɔ wo hɔ. Ah mo yɛnkɔ me me hɔ no. Agya yɛnkɔ Sɛ nka mo yɛ na me mete akonnwa na waka me no ato so. Ɛne yɛnkɔ yi. Ɛnkɔ yi. Wonyɛ. Wonyɛ me bɛyɛ a. Wonyɛ. Ɔpanyin. Enti wodeɛ nya hwee why? Sɛdeɛ wanyɛ gyidi wɔ mu. Wama m'ani agye paa wei deɛ. Na nka mekɔ baabi koraa. Oh, dabi dabi sika, dabi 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 sika. Oh, ɔpanyini. Dabi dabi dabi. Ah. Ɔpanyin. Dabi ɛsɛ ɔbɛka sɛ bi ama. Efiri makoma mu, efiri makoma mu. Wobɛka sɛ bi kura ma tɔn akora na ɛdan ma so na ɛnte saa. Wontɔn ne maame, efiri makoma mu. Ɔpanyin, efiri makoma mu. Sɛ. Ka me ma 400. Menye. Eh, wo de nya hwe, wo de wo de nya, wo de nya hwe. Ɔpanyin, wo de me ma 600 na ya. Wama wo ba no bi ama me why? Wei a megye ɔbɛka sɛ bi a mahyɛ no ma metɔn papa ni ana? One wei 200 baako 200 mmienu 200 mmiɛnsa. So ɔho ɔpanyin. Wo deɛ ma ne ngo hɔ why? Wo deɛ eh ne ne nante. Oh ɔpanyin ɔpanyin. Oh wai. Ma me fa ma wo papa oh ɔpanyin. Eni eni. Wobɛka sɛ bi a megye sika na bi a mede ama. Dabi dabi onye hwee. Onye hwee why? Ɛni die efiri makoma mu pacho 600 Ghana pacho why? Adansi nti na ma me busa sɛ ebi a ɔkyena kɔkyɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛgye w'adeɛ. Oh dabi, ebi nsi koraa da. Adeɛ a wayɛ ama me no wama m'ani asɔ. So ɔsɛ me free state ba yɛ obiara ni hɔ a watumi aba sɛ ɔde ne ba ba ɛyɛ dɛ. Ɛma me da. Na sɛ watumi de wo ba ba sɛ ama me a ɔpanyin. Nyame nhyira wate. Nneɛma yɛ nneɛma yɛ this is this is just the beginning. Afei na akɛseɛ akɛseɛ no yɛ dɛ. Ɛnam kwan so ba. Ɛbɛba. Nyame nhyira. Why? Nyame nhyira mo magye wadi paa. Wonni problem. Enti wei deɛ ehia sɛ wɔbɛhwɛ no so yie ama me. Mɛnkasa. Hwɛ no so yie. Mɛnkasa. Wo deɛ yɛmmɔ mpaeɛ na next week recross nneɛma no mɛduru. Ɔyɛ adeɛ nso wɔ mpɛ mu Mɛtoto agu paa. mu. Ɔyɛ adeɛ nso wɔ mpɛ mu nti wo wonnu wo ho da wate. Star bi Star bia ɔde bɛma wo. Ɛno ara sɛ nso mebu hyia na mebu hyia. Ako dwamanfo. Ɛɛ wase pɛɛ nim. Ɔpanyin ɛne wei deɛ ma menya mo hɔ na menkɔ na recross sɛ memfa amanneɛ bi nkɔ nkɔma na n'ase bi. Nso wɔ Brɛman aseɛ hɔ. Rekɔ sase wɔ ha. Na wonim, ɔware mmaa mmiɛnsa, baako yɛ Ghanani, ɔfiri Brɛman, UGC, Rekɔ. ayi, aka Beneza mo street no mu. Yɛn nɛ rekɔ so yɛ, deɛ ɔbɔ nwom no. Wonim, wonim. Me de menim da, meyi na, wo na woka. Frafrani baa. Rekɔ so ware frafrani. Frafrani baa, ne yere na ɔtɔ so mmienu, ɔyɛ frafrani baa. Ɔwɔ Brɛman. Aka Ebenezer mu street mu hɔ. Ɛyɛ akwantuo nso a. Ɔse memfa nkra nkɔma no. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi kɔ bi na yɛkɔhu nneɛma bɔ Mede because wo yɛ ayɛ bɛkɔ. sɛ Wowɔ waka awie. passport? Ɔse Wowɔ passport? Menni passport na mewɔ insurance card. Ka mɛtumi akɔ. Mɛgye Papa deɛ yɛmfa ayɛ visa insurance ama wo. card Why? Yɛmfa insurance ah. Mede wo bɛkɔ. Why? Yo yo wo deɛ mate. Nti wo deɛ biribiara ni a why? Yo Nti yo biribiara ɔpanyin. ni a na wafrɛ me Mesrɛ why? wo Mɛba. anwummerɛ why? Ɛhɛn why? Mesrɛ wo wo Mɛ ba a. ɛyɛ frɛ me mɛba why? Gye nɔmba no. Wo kura phone anaa bobɔ nɔmba no ma me. Krakye, me se mede ne bɛba adɛn na sɛ wo pere ho sa? Okay. Adɛn? Oh my God. Ah, mo nim no. Champion, Baga asɛ ɔ mɛnkasa bebree kura yɛ jodi. Recross the nneɛma bi bɛba next week. Ah, piaw. Ah, already yɛ bɔ odin no. Ɛna ɔmo akyerɛ bɔ odin wɔ radio so. Ɛyɛ bɔga. Ɛyɛ bɔga. Ɛyɛ ɔno ani bɔ odin. Ɛnfa ne nkɔ radio so. Ni yɛ bɔ odin wɔ pin so. Ni yɛ bɔ odin wɔ pin so bɛ wunu. Ɛyɛ ɔno ani. Ni yɛ bɔ odin so. Ah ah. Ɛnyɛ mo bɔ. We the boss. Huh? We the. Ɛna ɔno na ɛkasa. Asɛm aka akyerɛ. Ɛna ɔno na ɛkasa. I'm the boss. I'm the boss. Ɛna ɛyɛ ɔno a. Ricky Ross. Oh, video no. Ɛyɛ ɔno a. Champion. Mesrɛ wo next week. Nsuro. Nneɛma no bɛba next week. Why? Recross the bɛba. Why? Aha. Oh. Champion. Next week. Why? Afei so afei wɔn kasa wɔn sɛ manfoɔ si yɛ bɔ edi wɔ radio so ɛyɛ wo wo target ano no Ɛno ano no papa. wonyɛ du ne dɛm awoɔ ho ɔbɛwe wɔwe ɔbɛwe Ɔbɛre. opompo bɛwe Opompo ɔbɛre. wowɔ ho so na ɔtɔ ba de no na ɔsosɔ ne mu miamia ne nofo na ɔsosɔ n'adeɛ no mu na wokura mu wayɛ adeɛ wayɛ adeɛ wayɛ that's my children that's my children wode yɛne yɛnkɔ wayɛ yɛne yɛnkɔ sɛnea.